Mesra mo atiefu amutie mi nyina awade awrade na hyehyɛ enya bone 2 awade te se akwantu ubehia speed ramps ewom ubehia caves ubehia potholes ubehia mountains ubehia forest ubehia darkness ubehia light different types journey. Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Ebanade Bia. For 50 days, and son of Pharaoh, and even also who took whom so. Meaning, sir, I be obi be for that challenge. The entire me start free one. It is abaya ma. Abranta na so na beka se ya hunu de babunu yemu no enti otimi gya no ye koyi ni babunu sancha ne ba wo sa ba ma ni timi si wabo kun wo ye wedding en satia pompiu nufu asha masa ehu if you be one man to be urban na ye teachings about marriage, yes, divorces ne fornication and then the men to us and then we could different teachings dinner this time they are to form. Ya won chere ene ya wo preaching enye pe we ye teachings ebe enaga kra ni me teach wa sorry but I said the whole word so ene wi ase nyina especially bo aso bi atibi. Yes, na oye Kristo ni na se wutie mi a na se oye sofo na wutie mi a mesrew ansa na obe chire bibi ne hwe hunu se ade no unim. Yeah. Pemuno kre emu ansa na waka. That is why a Bible mu yenka na yesi. Bible asim bi obeken bi o specific. Yes. Inti na ye kasa afa the blood of Jesus. Yes. The blood of Jesus. The whole Ghana. Yan ye problem ba ko ne se me minyini na me beto se ade bi da hoda da yan ebifu suban na me kan. Yeah. Minko pem musemu biem de me beto se ye ne no na me to aso. Yes, se ye papa wo se nye papa wo ai de so yawo bia beto esom bi woni fie once awa beto na yesi fie ofo nyina asom bi na wo se by force me ye de ono so som bi. Yes, nti se minyini na no ko hwe na mu se nye na mi gya na manya asem ye benyini ye beto ye no ensemi wo ayakeka ma eda ho saa na ye to aso be si ne. Yeah. In the Bible quotation ba akwa me de 17:11 Acts 17:11 or 11:17 was say Judah for a higher chance Thessalonica. Yes, there be you yam pefe gi asem no hwehwem say eye no kore saa. Yes, and only the right channel I was in the pafaso no kwasem ya beto ye the blood of Jesus ye kura na say yam ye hia Bible na yan hwehwem bia ye nyina ne ye ka bi. Yes, ne ye gidi say eye no kore say ekwan ya faso yusu Yesu moja no nso nya no kore. Inti yan de Zion especially utie ya papa wa the whole Ghana me share that kura meeting bi say so for team true challenge channel radio say busam any question in the Bible. Yeah, and tensi inti ye teach a me makwan mi wiam de me number betudwa say we so for so ya sorry bawo call me and also betimi afre wo give me any quotation. Yes, quotation bia ase ye no atwa ne saa chinje na nipa ni nje ba de nipa be kose mu de ye nkan anu ntum so. Yes, me kan dwam ansa na me ko Bible no say the blood of Jesus Yesu moja. First one yemfa enti aduane ho tie ni pa mi didia na se mo mpa eborugu aduane so a yenka se Awurade me de moja tifufuo yi ho me de tibanku yi ho wrong. Okay, it is not biblical. Yes, wo prove na no afre me na waka 2 yemfa Yesu moja enka mo nsamanim fanka nanim 3 yemfa Yesu moja entwi baifu anim abi yemfa Yesu moja endomi obi abi emoja na amasa eba bedome yemfa Yesu moja ndomi obi. Okay, 5 yemfa Yesu moja entika ho mfa ntika ho sa oforo ka na wutu kwan
me de Yesu moja me de car inu Yesu mojam me de sia nu Yesu mojam me de engine nu Yesu mojam it's wrong ya gudi enti sa wo yesofo na wutie mi a tie ma me kan asem kire yes Bible ne kan street me kan asem like o se wo yesofo na woni Awurade hunim dia a o ma warning show said the sofo on shaw se bedi ne dia ne sofo if you say wonim ne hunim dia nti se wo tu kwan a yemfa Yesu moja ente ka ho se me de ka ne nu Yesu mojam me de ties enu Yesu mojam me de inji enu Yesu mojam 6 yemfa adwuma jadwuma Awurade me de madwuma enu mojam it's wrong efie Awurade me fie ya me koi me de nu umojam me jaahye umojam se Awurade ma moja emmo me fie mu ba wrong wrong na me big problem ne say Bible na yede ama ye Kristofo say ye manual na ye study Bible ni ye hwem ana say ye nhwem yes that's the question tesa udwen wa won tiase obi wo no de o ti so obi kan no a na wo kan yes waka o ti say obeto ya ye kan kona no a no so ka bi wan ko busa wan hwehwem say ye no kre say nye no kre enti ne eye minim sa yasem kakraka da wiase pa na meka no pa enti enawutie wi akoye okoresen pa koye okoresen na wi ya metima ma thousands quotations in the Bible but be no be prove say the blood of Jesus ya the stick aduane ho the blood of Jesus ya the take ho ya the take iron rods ya the tie adwuma ya the tifie ya the carbon samanim de ye koma Yesu moja nka wanim yes Yesu moja nka wanim Yesu moja nka wanim me de Yesu moja te afodie ho me de twam me de Yesu hey my God me te wa etoda me tena radio ho ni TV ho a me reti me ho saa da osata na ye preach wo Boss FM na asole bi ye pon wi a wo so be ye program ye fa no family umojam ofra no aka family umojam ubo me fon me de nu Yesu mojam madwuma me de nu Yesu mojam makontum de nu Yesu me te wa me te dem me reti me ho church na no mu yesa de ne so eye well known evangelist ba kwa no wo Ghana na asore na asore na yesa programs papa wo yo no nim no kure we wo kire no kure pa wo wu na nachi ana ye use the blood of Jesus and they take iron rods ho ya they take adwuma enti what are they studying Bible na da ho no enya no na yesua this time na say de ba this I don't understand Rich yanko Bible nim kakra okay nti sa wunnim Awurade hunim dia ade bia wunnim ne mesraw don't go and teach me enko kire but what did I make yanko John chapter 3 ore nya abutere ma me se me anra me to aso sa 3 times okay me ba na suka sa be to aso nti me mpre me ho no me de to form John chapter 3 verse number 17 John chapter 3 verse number 17 was no Nyankopon ansoma oba ne wiase se omubu wiase aten sai wa wuche sai Nyankopon na se de osoma Yesu na ehwan Onyankopon na je se adwuma na wo be ye no obi na ye de esoma nti o ye adwuma na koma saa nipa no yes yanko na Onyankopon ansoma oba ne wiase omebu wiase aten omebu wiase aten the first coming no wa amaso bebu wiase aten na emom se won fa na so nyi wiase se on fa Yesu Kristo so no wonye de enyi wiase ko de ogine die no omu na ten na de ogi Yesu die no wonye de omu na ten na de onye ne no wabu na ten dada so wanyi Nyankopon ba kondin ani na de wanyi Yesu woni ne de ya bu na ten dada in advance yes otiase ne kwa ya bu na ten dada se wanyi Onyankopon ba kro na anye de ani ko na yemom ne atemu no se han na ba wiase se han na ba wiase na enipa do sum sene han no na enipa do sum echen de han efise wonwuma ye bone obi ala ye bone ne tan han no obia oye bone no tan de han o ka no kra kire na ompe to aso na oma han no ho na han no ho kra ontimi ma ho verse number 36 verse say de oje oba ni die no wodan kwa de oje oba ni die no wode dan kwa na de onti oba no rihu kwa
na de ontie oba no onhu de ba de enkwa na Nyankopɔn bufuo da ne so na Nyankopɔn bufuo da ne so what I say yanko yensanko Romans chapter 3 verse 23 Romans chapter 3 verse number 23 also na wonyina ya bone Nyankopɔn animonyam abon na Nyankopɔn animonyam abon yes what I say yes eno so eye ewiase purpose ntia Yesu de ba ntia na mebobo sa quotation so yenyina ya bone ma Nyankopɔn animonyam aboye that is why yesoma Yesu say omra mewunye de ewiase what I say yes yanko Romans so I'm say 5:6 or 6:5 no so 5:6 was na da so ye mre no yes ebra ye da so ye mre no ebra esem no ebra esem Kristo wuma abusuyefo Kristo wuma de ai abusuyefo owuma abusuyefo ewu yes owuma abusuyefo ko na ebe den se obi bewu amade oye nipa tene mpo yes na de oye nipa pa no de e bia obi besi ne bo se obewu ama no ko no Nyankopɔn yi ni dodo ye ne kyerɛ efise ye da so ye bonyefo no Kristo wuma ye Kristo ye da owuma ye yensanko another quotation Romans chapter 6 ode nya abotarama me pa me mpre me ho bebe sa utie nsam na ye ka na the purpose of Yesu de baye ene the blood na dwuma be ye na wo behu sa ye shoe ni kambu ni yi trousers na di moja te ho a aye common obia ka bi obia ka bi Yesu moja nka wanim yes me di Yesu moja te we ho me di na obi kura so wo de me dane Yesu moja cancer me de to no fum ana e papa wo busa ne se na wo Yesu moja na ebeje nkwa no wo de dane ne cancer de a ebede na obi to ma wanyankwa de wase enye ni nyina mesabi we mesabi na dane ne cancer na me de to nipa no fum how dare you good you kwa asa onim Bible no obi wo kura onu jese oso ye sofo so Bible no omiemu omiemu especially I'm not condemning anyone but I want to tell the truth unim say Muslim omo mutajini jina ka mu ne montene no only time for study so yes that be our solid ya obi wo kura empaibo ono a person oni ne ho time solid ya no ginam solid enti so what said there research about a certain word in the Bible no many pana ehun details and kure wom because me kuma se ka me for da bia me meti bi yes betina mu a me bompa me de Yesu moja me de car nu Yesu mojam me de driver nu Yesu mojam me de engine nu Yesu mojam me tutu tires ni nyina me de nu Yesu mojam kana se nyina odi nu ave utima na ho yira say me say what are they doing young education we don't want to educate ourselves yes enti nipa na on za Ghana so yen no Oma ko sorry to say this edoso. The Bible cry ya kan wo mutimi kan noso. Enti wo sofo anaso ye leader wo na wo ye dwanhwefo a wo lead enyanti Bible si ne fani kire ne fani kwa wo nyina akode. Amenam. Ko bi wa ono an ko student wo ntimi nkan. Yes. Enti dia wo beka no ene wo fa ato ne tirim. Yes. Ene obi aso gine sofo di. Uza akra bi anim sa ne papa ho ode. Yes, no kwasempa. Akra bi anim sa ne papa wo ska. Enti obi atrase ne papa, ni parents sana church member bi atrase ne sofo yes said the sofo kan bi ya de no kure enti o say de oje odifo ne nsa beka odifo akatua de oje ni pattern ne benya tene ne akatua de o ma nsu okuru ama no so na akatua nya de amo no ana de o chiri ni friend yi kwan no omumie ne nyina kwahwe aminam enti me papa ka asem bi afa wa wase se wo kɔ heaven na so onya hu se wo sofo ya man dangwation ko hela sign wachi net one because ni friend ni kwan ya munyina menam na mo konti se wo leader no se na ni kire mu nsam je ma enya wadwen se heaven gate wo kora so beko ayela munyina wo beko God last ye be ye teachings about baptism genuine in the Bible biblical quote by quote sa to the end say Yesu na ye di na chi no o beje nkwa no wan fensu an sprinkle ni paso na emom ode yenu nsuom de ntia ode yenu nsuom se ejina ma new birth yes abofra bia so ye be wo na oba na se nsuo ne de ka pie ba ensuo ni pie ba de to so ye ni ti ene yi pie yes sa be ne de unu nsuom a ensuo no ne di kan ansa na wuti apagya afirim eche se apagya afiri bonim wo ma bona na wasola matrene ye mfensuo mpete so as baptism you cannot be challenging. The same as the blood of Jesus. Yes.
ti bɔne na yɛyɛ yɛnti na Yesu soma ne ba Nyankopɔn soma ne ba Yesu wɔ mmere wiase na o mewunji ni pa nkwa 20 afei ko Romans 6:20 quotations ne de bebre 20 chapter 6 verse number 20 ɔse na ɔtɔ ma boɔden ɔtɔ de ayi aboɔden enti mo sɛ Nyankopɔn ne onya mu nipadua enti hwan mo yɛn ne hwan mo sɛ Nyankopɔn yɛn hyɛ Nyankopɔn de ayi anim onyam ɛwɔ yɛdiem nipadua mu muntie ni teachings wase first one ɔsoma ne sɛ ɔmɛgye abɔnefo 2 ɔtɔ yɛ yes afei mo me hwa de kro ɔde tɔ yɛ ɛna ɔso nya tɔ wi ade kro na watɔ no ade kro ne bɛkɔ akɔhyɛ ho yɛ nimonyam Nyankopɔn ne monyam ade kro ne bɛkɔ akɔhyɛ ho yɛ nimonyam Nyankopɔn animonyam wonderful na kyerɛ sɛ adeɛ bi a the blood of Jesus ɛbɛtɔ ne bia wɔsa ade kro ne timi hyɛ ho yɛ nimonyam Nyankopɔn ne monyam mɛboa yes ka etimi hyɛ Nyankopɔn animonyam kan timi hyɛ Nyankopɔn ne monyam fufuo etimi hyɛ Nyankopɔn animonyam timi hyɛ ne monyam shoe etimi hyɛ Nyankopɔn animonyam shoe timi hyɛ ne monyam iron rods ntimi yo yanko Revelation Revelation chapter 5 verse number 9 ɛda yɛn starting free 4 verse 4 wɔso na misu pi efiri sɛ wɔn ho obi ɔfata sɛ obi enwoma ne mu anaasɛ obɛhwɛ mu na mpanimfo no mu baako bɛka kyerɛ me sɛ insu hwɛ Yuda busuako mu data no David hene na di nkunim sɛ obabi enwoma ne mu ma yɛn starting free 1 okay verse 1 Revelation chapter 5 verse 1 ɔsɛn sɛ ɛbɛba no ho nwoma yɛ enwoma na me honhoma bi deɛ ɔte ayenwa no so no nifa mu a watwere emu ne akyiri na ɔde nsoano asoso ano na me hobɔfo wɔdinfo bi ɔde ne tea mu sɛ hwan ana ɔfata sɛ obi enwoma no mu no ɔte ne nsoano na no obiara ni so na asase ana asase ase obetumi abi enwoma no yɛntie ɔka asan sɛ Yesu ba no so no odi n'anim nyinaa obiara disqualified nti no one obiara no deserve what verse 4 was what the phone no obetumi abi enwoma no mu yes ɔgyefo no ɔyɛ hwan a Jesus kɔ na misu pi efi sɛ wɔn ho obi ɔfata sɛ obi enwuma no mu na so obi a ɔfata sɛ obi enwuma na so ɔhwɛm kɔ na mpanfo no baako bɛka kyerɛ me sɛ insu hwɛ Yuda busuako mu data no David hene na di nkunim sɛ obabi enwuma no mu no ɔte ne nso ano na no kɔ verse 6 na mehwɛ na ayenwa ne atasfo bana ne ntem no ne mpanimfo ne ntem no adwama bi gyina hɔ a ɔte sɛ deɛ wɔyɛ dɛ wɔko no the lamp of God ɛyɛ hwan a Yesu a kɔ ɔwɔ mɛnso ɛne ani nso yɛ Nyankopɔn honhom deɛ ɛnso toa so a wɔso kɔ awiase asase so nyinaa no kɔ na ɔba bɛgye enwoma no firi de ɔte ayenwa no so na ɔbɛgye enwoma no firi de ɔte ayenwa no so ɛni fam na ɔgye enwoma no atasfo bana ne mpanimfo aduonu na ne nyinaa hwehwe ɛwɔ aguama n'anim wɔnyɛ kurokura sɛnko ne sika mfam na wɔn nyinaa kurokura sika a ohwɛma yɛ ne mama kɔ a wɔte fɔ mpa ɛbɔ no na ɔtɔ odwom foforɔ sɛ afei mu nkyɛn nwom no wɔbɛto no 1 Corinthians no sɛ ɔtɔ mo deɛ aboɔden afei mu yɛhwɛ adekoro ɔde tɔɔyɛ no ɔbɛka ɔtɔ odwom foforɔ sɛ ɔfata sɛ wogye nwoma na wobie ne nso ano na no ɛfiri sɛ wɔayɛ dɛ wakum na wode wo mogya atɔ yɛn ama Onyankopɔn wode ayi wo mogya atɔ yɛn ama Onyankopɔn wode wo mogya atɔ yɛn atɔ yɛn ama Onyankopɔn afiri deɛ bɛm afiri musua first one emusua ɔkasa musua Ghana emusua sɛ na wɔ Ghana yɛwɔ biretuo yes ɔyɔkɔ asona asakyiri ɛkoana hwan na biretuo ayɔkɔ asakyiri nti ɔde ne mogya aduana ɔde ne mogya na atɔ afiri emusua two ne ɔkasa kasa yɛwɔ English language yɛwɔ ntafo kasa ayigwe kasa mfante kasa sante kasa mampurusi ayigwe watase ɛno so ne kasa no different languages kɔ ne nkurɔfoɔ ɛne nkurɔfoɔ group of people ne aman nyinaa mu aman ɔka aman is talking about countries yɛwɔ Ghana Nigeria omu nyina Yesu amewu anye Ghana nko a wanwu anye Israel nko a name of the whole world into nations Ghana India China the whole world that is nations ko na wayɛ wɔ na heman ɛne afei wayɛ ya heman ne deɛ asɔfo ama yɛ Nyankopɔn Nyankopɔn na obedi asase so ahene mibusa mo aduane timi ne hene aduane timi worship Nyankopɔn nsom nyame Masa, don't challenge because also the mucha Corinthians automobile aboten and obey you said you are the tall near the by your blood or the mucha ato woman Yankopon and to dear me now with yes we are from quotation be also war a say
yetimi di Yesu ye di moja no etimi ti ade nyina me be ko to sa quotation na kire mo Yesu moja yetimi de kamba ifu anim ai ye de dome Satan eye Awurade din yes ososo panyi Joshua ko gire Awurade anim no ebere ototo Joshua anim ye ka say Awurade nya de entu anim yes oko Acts chapter 13 verse 10 ho Bible says Paul Asia obabia sabrante o ka chansa wo bonsamba say na itamfo wan for Yesu moja na kan anim abi Alexander ko bridge on fire me bone Awurade ntwia ne ka say de nyuma esitie yes Jamfa Yesu moja entome baifo Yesu moja nka wonim the whole Bible unya bi nim the whole Bible unya ba bi edi Yesu moja tie aduane ho Bible na tikwani ho eni mumpo na wa chire na wa chire ento de ni moja atoye amanyankopon yes average yanko Hebrews Tracy quotation bi e be ka bia ya pa choro Uya na wo de abusa e question bi abeso obusa yes Hebrews no we say ordin moja na atoye amanyankopon Yamra Hebrews 9:14 Hebrews chapter 9 verse number 14 or say implying around start free 11 verse 11 or say Christ asofo di edimu ko na so awan fansansie ene say ko emfiri adeboyimu emfiri adeboyimu na so nyemrete ni nantwini moja enye mmerechire ene nantwini di emoja na ono ala ni moja so no onam ko kunkumu prekukonya oda oje ko na se emreche ni nantwini moja ene anantwibere enso wodi dra asole dan no eti wona wo ho agufin mu a empire na Kristo a wonam dan ho so no epo afode a ho ni dam ema onyankopon ni moja renti mo ho ni mu mfiri nyuma funu mu enkoso mo onyankopon te ase wase ete ho am repeat 14 ni biem wase empire ara na Kristo a onam dan ho so ede ne ho bo afode a ho ni dam ema onyankopon ni moja renti mo ho ni mu mfiri nyuma ente mo ho ni ehun mfiri de nyuma funu mu na mo nkoye de enkoso onyankopon te ase no hello hi Yesu mo dan eto mfiri nyuma funu eto mfiri nyuma no watimi akosom ho onyankopon ana dinsa no se oto Africa sa ni musua ade ma hwan onyankopon quotation kinkan kawo aduane so sem because enyuma funu bay Yesu obewu ma aduane dabi wanwu ama aduane obewu ma moa wanwu ama moa also me pa chaw mentan ya agency yes but so obi ni ma obi ya dai atere because obi ni obi chere the way am say use the blood of Jesus so wakana obi wo bunsam jam because of say wanye hon konkuna ni yeah and the say the musi ye the ebetimi am wayera pa it's a sin and to the osofu and the one with the koma osofu chochokotesi koma osofu and emos kan o FM say Yesu moja yemfante epono yemfante ka ho yemfan kamba ifu anim yemfante aduanu ti sofu give me your proof quotation be quote achiro no me be quote ko Hebrews 9 verse 22 Hebrews chapter 9 verse 20 was na rekamia ye say adinya no di moja ete ho say dem rano tie na moja nwu a fafre ni wo we na obe quote achiro ba me be kira wu eno a sa quotation kro na rich kan free 15 eba na be pie 22 nim na mu nwa de kro a na Bible ne peso wo kire okay verse 2 enye Yesu moja ho asam na no wo ka okay ko o se Kristo ye apanfo from tem dinafo ko ye nti na oya apanfo from tem dinafo owu ye no ede ye kane apam no mfom so no de nti wona wabo da ejapade din afra won no enya bose no ko na da samanse won no ehwo na twa so wo chese de o sey na awu yes na samanse tim wo wufo so en samanse tim wo de bay awufo so na de o sey na tiase a de o sey na tiase a anka emunya den da samiya wona memu ya wona na nya adwuma yes to asoma me enu nti na wankwati moja anse kania pam no anse kania pa yakasa kania pam is talking about the Mosaic law yes Mose penso kania pam no na Mose oye ona ye somfo oye leader e Old Testament no oye akwa ba Yesu eye New Testament leader oye this year na Mose ena ye ntamgyinafo Israel eni Nyankopon tam yanso so de oye ntamgyinafo ye ni Nyankopon tam Yesu yes emoja egu ye na de sra fefere na nye Mose moja na ye moa emoja ba ye time emoja egu ye esra ma Yesu moja yes what did I make am enti o kasafa pamfoforo ntamgyinafo Moses yes ono ni moja na mu yisu that time de sra bone fefere no eno wasam na wo kasafa ho
ara eja to aso verse 19 was na Mose eka asede biara asede kire o man no nyina wie ye no sede mra ne tie wie ye no ofa nantwie ema ofa ade yi nantwie ma ani mretie moja ani mretie de yi emoja ni nsuo Hebrews 22 na American no mu tie mu ye okwa asofo be ko to akyerɛw se erika mesa de nya odi moja te ho emoja kro no wasam no kan enya the blood of Jesus yes we are very serious partner because too much yes too much Ghana eti na wie opon na akofo kuma se ka no mo befo ka ne de Yesu moja ne num peda ka ne num aka yi ka ne pie sa akwa mo nyini si form peda sa sofo go and study well to aso o se ofa anantwema ani mretie moja ni nsuo ni kuntu kokko ne some ana ode pete nwoma no ara ne oman ni nyina so wode pete nwoma ene oman ni nyina so e ka se ye ni apam onyankopon ase wo mo ho no ye ni apama onyankopon ase wo mo ho ne de emoja eye de emoja Yesu moja dabi enantwie ene papon ni mretie moja yes we need the blood of Jesus Old covenant won some na walk eja kan bra verse 20 was say na entomadane asofudwuma ne omani nyina nso ode moja ne ye da apete ho to aso na rekamia ye se ade nyina no ode moja ne ye da ate ho eja Yesu moja emu da ho eja the blood of Jesus won some na walk ubetimi akan from chapter 1 abesi end it's talk nan kasa for Yesu moja 14 na Yesu moja no wase no de ete ye ho firi nyuma funu ho e ma ye kokosom onyankopon enti memo obi en deceive English ne da ka to say to serve God yes to serve God Corinthians be ka to say aduane ye funu dia yes ena ye funu so ye hwan onyankopon dia aduane ye funu dia na ye funu so ye aduane yes enipa ye funu dia ena okan tu sa ena ka chen se ni nyina nyankopon ni wo ma na ye de aye kwa yes ni mienu nyina ba ye kwa emfe nu nyankopon ni enti udidi a you can bless food Bible say yes fa pan no wo ye dai o shira so yes ubetimi de nyankopon asem ate aduane a ubedi ho se rode aduane isi asan na me de udin ete ho me ye ni ye shira so ma o Yesu din mu pa yamfa Yesu moja enti aduane ho banku emo fufuo and give me your proof I tell say you can sanctify food with the blood of Jesus never moja ni guma ademboyefo moja ne betoye am I ben Yankopon ko Ephesians chapter 2 verse number 13 Ephesians chapter 2 but Ephesians chapter 2 verse number 13 but now faith there Kristo Yesu mu anka mu wachire no munam Kristo moja mu aben ye nam de eso Kristo moja mu so repeat quotation no mu tie ni Ephesians chapter 2 verse 13 now faith there Kristo Yesu mu anka mu wa etire no munam Kristo moja mu aben munam Kristo moja na so atimi aben Yankopon yes aduane bi timi ben nyame aduane ntimi men no masa momo ye confuse ni pa enti me hwe TV na akwa bi wade waye ayi so bolo bi ena gu adiem ena ode me man krofo Yesu moja ye de gu obi no ye obugu nkrofo anum say the blood of Jesus me say so bolo ena ono aye ena ode gu adiem ena o cheche o mu ya yes Yesu moja ginom the covenant you have with God through the blood of who? Jesus Christ. But me musa mo say aduane timi Nyankopon nya apam there be ka etimi Nyankopon nya Yankom Matthew 26 Matthew 26 no bo deliverance me di Yesu moja me di kuwanum ne ni pa ne azanko Matthew 26 was no already dear no Yesu fa pa no na osna so bubu mo he bless what he bless the food yes second obubu mo de manasuafo no say munyini ye ne me honam na ofa kruwa na odase no odase wie ye no ode ma won say munyina munum bi na ye ne me moja apama de moja mi boja ye apama de ye de apam ade nipa bebre nti wo hweguma nipa de bebre
enti o hwe agwama de boni fafiri enti so ko hwe mu ja egu ka ho ka wa ye boni bi eche ka anya boni aduane ye boni bi eche na go ah my god so don't do that so ya sa de o te wase no ko hunu kura na obebu torofo kwasem ni ya jitum develop churches a wo Ghana nyina ka bi yes omu nyina kasa asemi America bi na ba ya won se Awurade Nyankopɔn waso de nsɛmpo no hintanya nsafo no ya kyerɛ enkokwa yes entamane nya wonwa sɛ yɛ enkokwa ne yɛda sɛ hintasɛm adi ɛna Awurade won susu won so wɔ de ama de Nyankopɔn asoma no so ka Nyankopɔn de asɛm because you need word bi a yɛba apart from Bible no any the interpretation of the Holy Spirit you need any word apart from what the Spirit is saying enti ɛna mogya no so ɛne ɛne ne nya apam enti adeɛ bi a ɛntimi ne Awurade nya apam no adeɛ bi a ɛntimi nsae Awurade yɛmfa blood ɛnte ho oho mu diebo so de nu wo de ka nu mu de na kan ni Awurade kan ni twa be Nyankopɔn kan ni Awurade be nya apam kan ni kosoma Awurade because when the covenant yes the blood you have covenant with God through the blood 2 ubeye close to God through the blood 3 you serve God through the blood what I say yes 4 ebe you afri nyuma funu mu ena ka no a wo ka no anase aduane na wo kan enya boni ntia Nyankopɔn aduane a obedi dia you can bless the food yes everybody shire aduane so mame you yade bia firim na ton mama odin mu amen everybody akwantu a ye betui yade ho hye wonsa yesoro se ma bambo ne kese wo yenso de anim kan ye obonefo na gina twone hye biara emfiri Awurade de e kan kwanhye yifiri akwam na Awurade fi kudura asomdiem e wo Yesu Kristo din mu amen na sa mo bompa mo kase na ja wo so din to ahene mra de openye wasase se de wo soro me na de no fa ka fa so de se woda efie nko so yifiri musom wo na ahene ne nyam tumi ye ode ada sampa we the blood of Jesus be wom the blood of Jesus nim o kire na ebi wom enim enti mpai bia ne wo betimi abɔ for journey na wo kɔ ne sɛ wo be pagya ka na nu Yesu mu dem o dale ka no hey ya o sɛ aka e be sɛ metimi agya atum na de wo question bi a ofra bisa fa wo quotation ne bra ye be ya no amo ayete sɛ last ensam na de twa ne bebre wo ho yes bebre ena ya dane no many person fa wo Ghana ha bebre worship and serving yes to serve God to worship God humanity nipa what I say a living things yeni akra ya bone ena moja ne kasama ye enye obi ade ye entimi enya enkwaji aboa ye mu natan da bi aduane ye mu natan ka ye mu natan efi ye mu natan wo kra me moja no ho ma badimboye ni de wasachera utimi de Yesu moja bompa ma se Awurade ma moja entini pa yumfiri bone ho na wontimi ma da ama somo yes yina firi ho na mu fi nyina mu nu fi mu Eya oda mama fancy mama ka quotation ba ko pen kan okay na me mfa manunsi because oda Corinthians ne de na bia na wasem na ye kan ye mfa no ba ko su ntwam MC6 no say Romans say 1 Corinthians start free whatever 1 Corinthians chapter 6 start free 12 verse number 2 say me woni ma nyina ho kwan na so enye nyina na ye me woni ma nyina ho kwan nye nyina na ye ko me woni ma nyina ho kwan na so ma bibiala nsem so ko aduane ye furu dia aduane ye funu dia ne ye funu so ye aduane dia na ye funu so ye aduane dia na Onyankopɔn be mani mienu aye Onyankopɔn be mani mienu nyina aye kwa na nipadua nya dwamamɔ dia ko na eye Awurade dia na Awurade ye nipadua dia na Onyankopɔn anya ne Awurade ko na onam ne tumi so benya ne yembi ko verse 15 muni se nipadua eye Nyanko Kristo akwa bi me fa Kristo akwa me nkoye na odwamafo akwa empangu akwa bi wo yabusakuru a ana original ye teaching sa o ka cha ne se emmo bi wo ha de nti omu wani kwa ase yawe ne sa abo bi wo akobba de ma na wuye won say abo ntimi mmo adwaman enko sere bone fache yes enti moja eni ho mammoa yes what I say because we was it on no body for timi ye otimi dane dwamanfo yes ye dwamanfo vessel we no was said in the to blood in him yeah that was so mama verse o say
empangu anase munim se de ode ne ho bo odwamanfo ho no one na ye nipadua baako efise o ka se wo mienu be ye honam baako na de ode ne ho bo awurade no no enne ho baako ko na adwamanbo boni bele onipa ye ni nipadua na de obo dwaman ne de oyo nipadua bone anase munim se nipadua eya won konkron wo mu amunya fi Nyankopon na sole da nipadua na eye de ai nipadua ya won konkron owo mu amunya fi Nyankopon na sole da amunya firi Onyankopon no ho no asole dan na mo ne mo ho owi asa no de to so otoma boden ti mu se Nyankopon no nya mu nipadua mu aja me makwan wo de ya wo time kakra ba se 15 minutes pe o frame a quotation no wo de wo prove na wo no na question na wo no wo de busa question no enye ebufuo so busa question no any question erade adom ne ne wumti ye be ansa wo se de be ya nipa be nya nkwaje nti na ye betena ha no kwasem what I say ana ye me kire de ye nim o ne se be kire de ye nim ye be ka no kore yes be kire nipa hello